Eh, bɔkɔɔ so nyɛ bɔkɔɔ sa. Me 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 tu eh 2020 ɛna meyɛ m'adwene kɔtena maame ogre fie. Ɛwɔ ɛwɔ Bokro last stop. Atonsu Bokro last stop ampa. Kɔ ha dan. Mekɔ ha dan. Na maame ne dan na mekɔ ha yɛ mepakyɛw adwaeɛ hyɛ mu. Metu nso no mayɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ mewo nti me mepɛ dan Ah, a wokɔ hɔ na wonyam. Na aha na menya nyem ɛ, mekɔɔ bɛyɛ 2 months akyi na menyem yɛ. Nti meyɛ m'adwene sɛ mepɛ dan a nka m'adwaeɛ ne me biribiara ɛhyɛ mu. Ampa, me mekɔɔyɛ na ne deɛ n'adwaeɛ hyɛ mu, ɛkwan da hɔ. Mo. Ɛna mesrɛ ne sɛ, maa mpakyɛ, adwaeɛ hyɛ mu deɛ, mɛtumi ayɛ toilet aka ho? Na ɔse ae, na kyi sɛ ɔka kyerɛ ne ba boy ketewa a ɔwɔ school. Ampa, ɔka kyerɛ ne ba no ma ne ba no baeɛ, ɛbɛka kyerɛ ɔno ampo na ɛkɔfaa obi baeɛ ma ɔmu bɛhwɛɛ sɛ ɔmu nyɛ ma me. Nipa no baeɛ, ɔkaeɛ na ɔse boɔ no wɔ soro, na ɔno asan kɔfa obi baeɛ sɛ ɔmmɛyɛ na ɔmu nkɔnɛte nto ɔmu toilet no mu wɔ fie hɔ. Ɛhɔ na maame ne sɛ ɔmeyɛ mpene. Meka sɛ nso na makɔtotɔ nneɛma no nyinaa awie, atwi abɔe ne ka ama wasi seat no koraa awie aka akyerɛ hɔ no. Nti ɛyɛ na ɛwɔ sɛ megyae. Ne ba no mpo se force menyɛ, nam se daabi o, maame no ara na ɛde n'adeɛ, nti sɛ ɔno ara pene so, afei deɛ ɔse ɛbɛha no bɛbu ne toilet deɛ a, mentumi mfa force ɛntwi maame no anim wɔ fam na menyɛ. Na megyaeɛ, ɛna ɔmo ɛno sika no seseɛ na ɔmo de kaa meka ho. Nti mɛyi ne so this year ya February. Ɛna me nso, madam, ese me ho akyerɛ me kakra. Me woyɛ me 5 months na me bɛrima me ne woyɛ wɔkɔ abo na okonya accident na ofiri mu. Ah, nti wo ba fɛɛfɛ yɛ ɔhye w'akyi wa onim wɔ papa. Pacha na ofiri mu, wɔfiri mu, nti me ho akyerɛ me. Nyɛ saa, mekɔtena efie hɔ no, ɛnam toilet no a na meyɛ a maame no ama maanyɛ ne nti no, maame no adi m'ani abɛpem saa mmerɛ yi. Mekɔ hɔ no, wama maanyɛ no, ɔyi ne obi tu. Mekɔ saa deɛ na mekɔ fie hɔ no a, na yɛ Sunday 2020 October 25th ɛna mekɔɔ fie hɔ. Saa da na na ɔmo twe ɔmo toilet no, nti na meyɛɛyɛ. Mekɔɔ fie hɔ no, mekɔɔ fie hɔ no a, ɛyi sister bi bronya ni twɛ bronya twɛ mu yɛsi 2021 mu no, ɛna na sister bi te fie, ɔno wɔ otu. Maame ne se ɔbɛsan agye ne 150. Obi a wɔagye ne sika October na ɔmo ɛyɛ no, ɔsɛ etu a ɔbɛsan agye no. 150 a ɔde yɛ den? Wɔde te no toilet sika. Ɛno deɛ sɛ yɛgye to hɔ. Ɛna meka sɛ daabi, maame, baabi a mimi firi ba na ɛnyɛ saa nsa deɛ, a toilet no menkɔ so. Na mekɔ srɛ wɔ bi hɔ, nti ne hɔ na mekɔ. Me kora mente fie that time, mesɔre a na mekɔ adwuma. Mebi wɔ koraa 3 days koraa na mempupu da. Ɛna meka kyerɛ n sɛ mesrɛ no ɔma me nkɔ no hɔ, nti bi wɔ ano makɔ no hɔ. Ɛna maame no sɔre, ɔbɛdi matam saa nwummerɛ, ɔbɛkɔ bo nsa ae kwasiabɔ a bɛtena ha, ɔpupu wɔ ne dan mu, wopupu wɔ maame ne dan mu. Fiewura no otwa bi. Ɛwɔ so ɔpɛ sɛ odidi yɛ atɛm a Wahɛda akɔ no mo sa. Aha, wɔnyɛ obi a ɔyɛ bi a wakɔ ayie bi na ebi a wɔba na ɔpɛ sɛ obɛdidi yɛ atɛm a, otumi ba ɔsɛ mmoa mmoa mo wɔ fa mo sisi bi mu ama nkɛnyɛ ne sɛ mo abɔ aba abɛtena me fie ha sei na mmoa Awurade. Mmoa otumi di atɛm sɛ nam sɛ obiara nyɛ nti ne yɛaka ano a obiara nkasa, ɛne yɛte hɔ nom. Nti meyɛɛ saa, meyɛ sɛ me maame bɛdi m'atɛm saa sɛ mpupu wɔ me dɛm, mpupu wɔ me dɛm. Ɛna da koro de ɔno ara bɛka kyerɛ me sɛ ɔsrɛ me ne toilet no memmra so, na toilet no ɛso na odidie, ne toilet no so na odidie, nti memmra so. Ɛna meka kyerɛ, that time menyim na akrakra ma meka kyerɛ no sɛ maa wo deɛ medwene 3 days na na ɔtoto ne nam wɔ m'akyiri, me m'afikyire pɛɛ so na ɔtoto ne nam. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ma mpakyɛw, deɛ ɔbɛkaeɛ no mate, na mewo a mɛ start akɔ toilet no so. Ada no ara na ɔsan kɔbɔ nsa baeɛ. Wo obi a wopupu wɔ wo dan mu, wopupu wɔ wo dan mu, afei deɛ ɛyɛ dɛn na aso wobɛkɔ toilet so? Baabi a opupu no, pupu wɔ hɔ ara sɛ mente aseɛ. Me deɛ me startee sɛ mekɔ ɛso ɛne me koraa nam sɛ maame bɛdidi m'atɛm nti mahyɛ da kɔhyɛ so na mabɛsene maame ɛde me saa na mede ɛwoeɛ. Mewoeɛ 40 days, that time me me ma makɔ akɔyɛ me ti ɛɛba. Meduru fie hɔ a, maame si ei deɛ wɔɔkyerɛ bi ada Nyame bɛba, wakɔyɛ ne ti akɔtwi n'anim ada Nyame bɛba deɛ wɔɔkyerɛ me deɛ me ɔno n'asɛm no mankasa. Na mekɔwura me dɛm. Enti sɛ saa na ɔde te hɔ. Ɛtɔ bi a maame sɔre akyea no a, ɔbɛgye so kama na wama wakɔ aba. Ɛtɔ bi a ɔsɔre firi kɛtɛ so a, wokyea no koraa a, ɔmfiw. Na wasɔ atemmu. Ae, nti me ɛyɛ saa a, mehu no saa a, na magyae ne nkyea no kakra na mahwɛ sɛ da a mɛhu sɛ ɔwɔ anigyeɛ N'anim mu wɔ kakra no, ahaa. ahaa, na masan astarte. Ɛnneɛ saa no deɛ, wokyea no pɛ na wagye so. Ɛna mede te hɔ saa. Ma bɛyɛ 3 weeks ni, ɛna wosɔreeɛ. Kasa no nso nyɛ mayi. Na efie ɛyi sister bi bɛtenaa efie hɔ. Ɔyɛ madam, ɔne ne ba girl. Nsuo tɔ a, yɛfie hɔ nsuo nni hɔ. Nti nsuo tɔ a, saa pipe pipe no bi no, wɔn animu na pipe no bi wɔ. Nti hɔ na mesɔ nsuo. Menyem mesɔ nsuo, ne ba no ka kyerɛɛ me sɛ mebaa fie hɔ, memba fie hɔ a mempra. Nti adɛn nti na mesɔ nsuo? Nyame nsuo na ɛyɛ tɔ. Ah, adɛn nti na mebɛsɔ nsuo wɔ Ma n'animu? wo Ma fie wura mensɔ. ne ba. Aha, ɛyɛ sister bi a wabɛtena hɔ, ɛba. Nti saa time na me fie wura no gyina hɔ. Nkurɔfoɔ nso hunu amane Ah, daa ɛna ha no meka kyerɛ no sɛ, daabi o, mmaa koraa na ɛgyina hɔ no. Bisa no sɛ, me mebaeɛ, wakyerɛ me sɛ obi a ɔbɛtena me dan no mu biara no, ɔpra n'anim ha kakra, na wasan akɔpra me ne dan no akyi. Nti mebaeɛ, mmaa no ara na ɛde me kyerɛɛ baabi a mempra nyinaa. Ampa nso, mewu, meyare koraa a, meyɛ m'asɛdeɛ wie ansa na makɔhyɛ dan mu. Enti wopɛ a bisa ma a, sɛ meboa a, neɛ maame no patapata no sɛ wɔnnyae ne. Enti afei deɛ mennim deɛ ayɛ a maame no sɛ hwan na aka a ato maame nti afei deɛ maame no ka kyerɛɛ me sɛ mensan mensan mpra fie hɔ nyinaa na mensan nkɔpra m'akyire hɔ. Ei! Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ maa mesrɛ wo, wohu sɛ ɛduru me so a ɛyi atwitwie toilet koraa mesɔre 3 o'clock because meyɛ ɔbaatan, mesɔre 3 o'clock na makɔtwitwi ne ayi nti ɛkyerɛ hɔ no ɛyɛ apotɔ bi bra parazone nyinaa mede bi ɛfefa fefa hɔ nti mesrɛ wo ka no yie anyɛ saa a megyae akyerɛ hɔ na ɛkyerɛ hɔ yɛ basaa woabɛsan ama tankase abɛkye me nti mesrɛ wo. M'ano asɛm ni a mekaeɛ na maame no ɛkwan da yɛ kyerɛ watra afiri fie hɔ akɔgyina Yɛkyerɛ hɔ kwan mu hɔ. Wobɛtena ha na woabɛnyem na woabɛwo sɛ wode ne din ato agudeɛ. Woabɛtena me fie abɛnyem abɛwo sɛ mede wo wode no ato agudeɛ. Agudeɛ bɛn? Na wonam wo ho tantan, wo nan tantan, wo nan a ɛsi fam tantan, ɔbaa tantan na wo wowoeɛ no, wonam a na wotu mmirika, na wotu mmirika. Ɛna meka kyerɛɛ Nyame Kronkron sɛ, ma ababaa yi nhwe fam paa na wɔnwu. Nyame Kronkron, ma ababaa yi nhwe fam na Ɔno wɔnwu. maame no sɛ ɔka kyerɛ Ae, Nyame ɔka kyerɛɛ Kronkron. Nyankopɔn sɛ me mewoeɛ no, menam a na metu mmirika, metu mmirika. Nti ɔka kyerɛɛ Nyame sɛ, Nyame, ma ababaa no nhwe hɔ na wɔnwu. Ɛhɔ ara na me mpaboa teeɛ. Na ɔkaa sei, kekaa nsɛm a, ɛna mese, Maa, me no mayɛ m'adwene sɛ mɛwo dada o, ɛnti na mebaa ha, ankyɛ a menyem yɛn. Enti maa wokeka sei deɛ a, na asɛ mente aseɛ. Ae, neɛ nsɛm deɛ maame ka, ɛna mese, Maa, asɛm a waa, obiara bɛtena wo fie na woka kyerɛ no sɛ ɔnam ɔtumi ka nti ɔnhwe fam no wɔnwu, adɛn nti na wokaa saa? Ɛhɔ ara na ɔsan kaa biom, na mese, Sɛ woaka biom deɛ nti ɛɛdɛ deɛ a, ɛmmra wo ne wo mma so. Ɛne wo nananom so because menim sɛ ebia wobɛtwe asan, woasan aka biom deɛ a, ɛmmra wo ne wo nananom so. Maame no se madome no. Ɛna ɔde me nam wɔ hɔ na ɔde me nam ne biribiara ni a na ɔde me nam. Ɛhɔ a ɔse me mmra no ɔmmo me. Ɛna me se me deɛ panyin deɛ me ne no nyɛ Ne saa. fie hɔ no, Ae, me mo ne dɔɔso na mote hɔ. yɛ dɔɔso, yɛ Na boro adɛn na wo 14. nko ara na wo nso Mepakyɛw wonyɛ? ɛnyɛ me nko ara, Yaa Doris, girl bi te yɛ fi, na ɔte yɛ fie, ɔne yɛfrɛ no Yaa Doris. Ɔde n'asɛm kɔɔ girl no so ama girl no tu ne nan wɔ girl no deɛ ɔse yɛatete no wɔ ayi. Zongo so. Ae nti ɔno deɛ ɔntumi nti ma ɔpo maame no atu ne nan wɔ n'ayaase ɛne no nyɛ asɛm ketewa nti fie hɔ deɛ deɛ ɔbɛka nokorɛ biara nim maame Ogre a ɔtoto fish ne ne suban a wɔde ɛte hɔ nom gye deɛ wɔbɛyɛ n'adwene sɛ ebi a ɔnka nokorɛ nti nyɛ me nko ara. Ɛnɛ deɛ ne siiɛ. Mepakyɛw bɛyɛ wei ni a meka no bɛyɛ 3 weeks ni no ɛna ɔsa anwea to gu me me mmra no ɔmo me na ma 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 mesi me ba no, me ba no hyɛ m'akyi, me mmra no ɔmo me na ma ma no, ɔsa anwea wɔ ne fie hɔ, ne fie hɔ anwea na ɔde agu hɔ, ɔsa no ato agu me so, ɔse meto me me kunu nim ne hɔ no nso nkantankanta na ɔde agye soro hɔ nti ɔsa anwea no ato agu me so, ɔsa nsuo no ato agu me so. Nti last ɛna ɔfaa ne kru ne dwonsɔ a Home so, wɔbɛhwie agu me home so. so, home dwonsɔ no so. Ei, ɛdeɛn na ɛkɔ so wiase yi? Me deɛ mennye nni. Wo Gre, Maame Grace a wowɔ Atɔnso Bokuro last stop, diifoɔ frɛ wo a ɔne wo kasa na ade phone no kɔmaa wo ba. Wo ba no sɛ agyerɛ yɛbrɛ yɛtwerɛ lɛtɛ de brɛ wo ansa na waba. Na maa Grace, suhyɛfa yɛmmua. Ewiase no nso no, Ghana ha, mmara wɔ ha. Na obi nim baabi a ɔbɛhyia obi ba. Sɛ deɛ meba yi kan, me deɛ menka sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a, wɔgre, Nyame wɔ soro. Wɔ Nyame wɔ soro, akwadaa abaayewa ketewa ne kun kwaba akɔwu awerɛhoɔ wuo na ne ba hyɛ n'akyi. Wo se adɛn na wabɛtena wo fie a abɛwoɔ? Eti wo ntii bi da? Yei! Me deɛ mese menye nni. Na sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a, wo ba no a ɔse agye sɛ yɛkɔtwerɛ taaporata, ɛtaapolɛtɛ ansa na ade aba no, mmara wɔ maa no mu. Obi bɛtena wo fie na ampɛ no a, kae ne sika ma no na wantu. Tiatiatiatiatia. Na to the extent sɛ wode gate abɔ n'ano ama baayewa ne se keka, ne se kura bɛtu. Adɛn? Adɛn? Yɛwɔ military wuru ɛwɔ maa no mu. Wɔn a na nim. Me deɛ me se menyi nni. Menyi nni. Bia na ababaawa yi wɔboa. Hello. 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 Maame Grace maa ha ɛ. Ya wɔdɔ me dɔfo pa. Wɔwɔ me ho te sɛn? Adom o piesie nanso ɛ. Me nso me ho yɛ. Ababaawa bi abɛtena m'anim sɛ Mabel Owusu. Wɔha dan wɔ wo fie. Nsɛm no bebree. Piesie fa maa me. Nsɛm no deɛ ɛɛdene. Ɛntwa yie. Ɛntwa yie. Ɛntwa yie keteketekete. Nti mesrɛ mo Nyame yɛ adom a ɛkyena. Mesrɛ wɔ anidie. Mesrɛ wo anidie, bɔ mmɔden a Nyame yɛ adom a ɛkyena sɛ ababaawa no atumi abɛtena hɔ ama akyɛdeɛ a wadi me me so ka me wɔ ayi wɔ control. Ɛyɛ nyɛ sisa piesie ɛnhwɛ yie hwɛ asɛm a sɛ wɔ biara ka abɛ wakɔtena wɔ bi fie na dwuma a wodi di me me ma ka gate abɔ no hwɛ adeɛ akwadaa ne yɛ no akwadaa no adeɛ a wɔyɛ ɛyɛ honhom mu sɛm. Hey, ah, ogre, ogre mi paatwa huhu mu nsɛm no na kyerɛ sɛ ababaawa no ɔbɛyifo anaa. Ɔbaa mi paatwa o, yɛni yɛ fie wura tam saa o, yɛni yɛ fie wura tam saa, apra ho o, apra ho, apra ho, wobu me me nananom ne me ma ɔbaa asɛm no ka baabi aduro no. Na me me tu nipa hyehyew. Na me da ma to ba no da me ka sɛ nyame wo kronkron anta ma koma na ka na na ase no a atɔ no nso aka na ase ne nso sa ababaawa ne di amika na waba hɔ a me dɔfo pa nya abokyerɛ nyame adom a ɛkyerɛ maame ogire mɛba wɔ Yesu din mu. Mɛhwe w'anim maame ogire yɛn nso ɛbɛhwe w'anim Kristo din mu. Mate mate kɔ abɛda hɔ a wɔnsuo nyame. Wodi ammirika bi bɛka gate abɔ wo. Ɛna wodi ammirika, adɛn na wonkɔ asokwa? Na wodi ammirika hwɛ nnipa, yɛnhwɛ nneɛma yi o. Akoa yi nsɛm a wɔdi ammirika aka aba hɔ nom no, wɔtena hɔ. Maame Grace mepaakyɛw sɛ ɔwɔ adansefoɔ a woba afoɔ mo bra. Wɔgre. Yoo Ogre wo tie a wowɔ adansefo a meba na me ne Abi baabi yɛduru yɛ yɛatoa so. Wo fie wura sɛ wo boa o na wo na wo di Ma n'atɛm. wɔboa ne ba ɛyi last ɛyi kora mpo Sunday ɔsɔreeɛ mapra m'anim hɔ nom me da biara me mma adeɛ koraa nkye me six mmɔ na masɔre na maprapra m'anim hɔ ne m'akyire hɔ ɛnɛ sɛ mesɔre a meprapra ɔde parazone kɔ fefa akyire hɔ nom na Adɛn na masɔre wo mas. nko ara mo dɔɔso wɔ fie hɔ na wo nko ara na bia. Ɛnyɛ me nko ara o madam na Wɔde meka yɛ sɛ adeɛ a ɛnyɛ me wɔyɛ nko no wɔ ɛyɛ fie hɔ adeɛ a. a da biara wɔyɛ na wonni baabi fa a din na wobɛyɛ. Ɛyɛ dɛn na ɛnɛ ɔse ɔde pono bɔɔ w'ano no? Ah ɛnɛ mesɔreɛ eh, last week ɛna ɛno wɔsɔreɛ mapra baabi a mewɔ no me m'anim hɔ o na wasan akɔ sesa fi abɛgu hɔ asan akɔ sa ɔkra pupu abɛtu agu m'anim hɔ nom nti na n'ase baa gyina hɔ na mese maame hwɛ adeɛ a w'ase ayɛ sɛ wa masɔre apra mepra nso na ɔgyina ha o na mapra no wasan akɔ sa ɔkra pupu me nso menni ɔkra wɔ ha waa maame wo dea Nti adɛn na mepra ɔkra pupu nea na mɛpra awie apra asan akɔpra fi ɛne ɔkra pupu abɛgu ha? Ɛneɛ maame no dii m'atɛm na ɔredware akɔ asɔre. Ɛnso ɔdii m'atɛm aa ɔkɔhyɛɛ adwaeɛ dii m'atɛm aa nti na ne ba boy no ne ba boy no a ɔwɔ sukuu no aba ɛna ɔbɛtenaa hɔ na ɔretie. Maame no hyɛɛ adwaeɛ dii m'atɛm aa nti ɔpue baeɛ ɔsan bɛtoa so na ne ba no se adɛn? Ada adi asɛm. Ae, ababaa no, ɔyɛ bonsam. Ɔyɛ bonsam. Wonim sɛdeɛ ɔsi teɛ. Wadomedome me nananom nyinaa. Ɔyɛ bonsam. Na ɔbɔe no se, Adɛn na woyɛ saa? Da biara wode w'asɛm kɔ ababaa yi so. Adɛn, ɛdeɛn nko ara na ɔde ayɛ wo a da biara ɛyɛ saa? Frɛ kɔ ɛnni n'akyi nni n'akyi ɔyɛ bonsam. Ɛna boy no ɛbaa ɛka ɛfrɛ me sɛ membra ne hɔ nom wɔn hɔ nom. Boy no yɛ hwan? Boy no yɛ ne ka akyire. Ɛna mekaa sɛ ɛhɔ deɛ me mehyɛ m'anim koraa wasa anwea ne nsuo ato agu me so ɛgu anim hɔ sisi ɛ nti hɔ no deɛ ɛnkɔ ɔsan bɛhwie dwonsɔ agu me so nti hɔ deɛ meba a anhwɛ a menim deɛ ɔbɛyɛ me nti wo deɛ ɔma mengyina me valanda mu hɔ ara nti sɛ biribi ni a ɔno deɛ ɔma yɛnka. Ɛna boy no baeɛ ɛna ɔbɛbisaa me sɛ ɔno koraa wɔnhu sɛdeɛ Wɔbɛbisa asɛm no afa because ɔnim ɔmaame no sɛdeɛ ɔmaame no si teɛ. Adeɛ no ɔbɛyɛ wo adeɛ yayaaya ɔwie a na ɔno ara san bɛkyerɛ ne nsɛm mu dɛdɛɛdɛ sɛ yɛ a ne deɛ bɛyɛ dɛ. Nti Nti ɛnnɛ no anɔpa yi mo kooɛ anaa? Nti maa mesrɛ wo meka abɛsi so. Ka bɛsi so. Ɛna ɔyɛɛyɛ nti mehɔ ara na mekaa sɛ daabi deɛ maame no yɛ me no ɛboro so nti mede reba ha. Ɛna ɛyi boy no ka kyerɛɛ me sɛ ɔsrɛ me, ɔnim sɛdeɛ ɔmaame no si teɛ nti ɔmo ne no bɛkasa, ɛna me sɛ ɛndeɛ mesrɛ no ɔne no nkasa because ɔyɛ maame panyin ɛnti ma sɛ da biara na me ne no, obi koraa ɛka sɛ me na ebi a menyɛ nti mesrɛ na boy no se yoo nti biribiara atwa ɛdi bɛ na anwummerɛ obi bisa me sɛ anɔpa ɔte me kasa na ɛyɛ dɛn na mekyerɛ mu akyerɛ no ɔse menhwɛ me ho yie na maame yi de n'asɛm ba wo so a sɛ ɔbɛdi w'ani ara ni nti ɛbɛyɛ a mempɛ baabi mfa nyɛ sɛ ɔbɛyɛ ama mabɔ no na akɔfa asɛm aba, na saa na ɔteɛ. Na mese me deɛ, bɔ nso so paa deɛ, mentumi mfa me me maamo me maame da kɔpem sɛ ɔfiri mu, nti mentumi mmo obi pɛn mu da, nti no deɛ mentumi nyɛ. Sɛ ɔte hɔ na ɔteeɛ, ɛhɔ ara na ɔsan sɔɔ mu anadwo na ɔdidii m'atɛm saa na ɔfrɛɛ braa bi sɛ ɛyɛ ne ba, nti braa no mmɛka nkyerɛ me sɛ week na wɔde me sika bɛma me na matu, me sika nyinaa bɛma me na matu, na mese yoo. Abt na ɔmo nfa maa me. Anɔpa yi masɔre dɛ ɔno deɛ da biara ɔsɛ ohuu waa ohuu sɛ mapue a na ɔyɛ deɛ ɔbɛyɛ me menim no dada nti memfa nyɛɛ no mawura me baabi. Anɔpa yi masɔre akɔ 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 pupu na mebɛwura inside wɔde akonwa abɛsi m'ani ɛba m'anim hɔ pɛɛ ohuu me a pɛpɛpɛpɛ. Tete ntasuo. Ae. Afei deɛ me, me ankasa mekɔ wuraa mu. Me wuraa mu ara na wasɔ atɛmdidie mu. Wommu wo fie wura. Wo nanteɛ koraa didi m'atɛm. Wo nanteɛ koraa didi m'atɛm. Wommu wo fie wura. Me makɔ rent control. Rent control foɔ, nka me, mekɔka kyerɛɛ rent control foɔ sɛ nka mepupu na mabɛhyia gu w'ahoma no so. Ɛne w'anim hɔ nyinaa. Ɛna rent control foɔ se mennyae. Na mese maa wei deɛ ɔboa, wokɔ hɔ na akɔka sei a, nka obiara nni hɔ a nka ɔbɛka bi ama wo. Na mekaa se, haa, ɔsesa nsuo firi n'ankora mu to gu m'anim hɔ, to gu me so, me ne me ba so wɔ anim hɔ. Ɔsa anwea na wato agu yɛ so. Na mese mebue gate, me gate ayɛ, na ɔtwe me curtains na ɔde rebo me, na ɔde rebo me. Ɛnti me, meyɛ sei na ma, ma, me ba nso anyane aba me nkyɛn. Mesɔ me ba mu sɛ, ɔka gate no na ɛbɔɔ m'ano. Ama ano apae ama me se keka. Ah! Fɛsi.